Action. Yo. Hello. Hello, boss. Good morning. Morning. My batch or buffer escape. Okay. By inside door. Yo. Yo, Baba. Hello. Makobusa phone ni biu. Yeah. Ebusa do e man de na tire Camelan train. Yeah. O si 11 million. By me something me can lower cash. O si 11 million won. By na ka ko better so. Na sure na so sure betimi aye bibia na mo nko abafa so na nka wa to na o di kopre. No, thank you. Okay, any my member, me ba na me de amisi na be so na wa ba be so. Hello. Makobusa phone ni biu. Yeah. Ebusa do Brawachi. But so ko me wo get na no. You know. Hello. Hali. Mamedu mampu. But our Okada station home. Kasa wo ba farmer skip. Me ba hen. Farmer skip. Kasa wo ba farmer skip. Farmer skip. Oma bisiwa. Ukita 15 CDs. Okay. Ukita 15 CDs wo ho. Me ma manyo Okada ni bi me de ma no aka akire. Yo. Hello. E man de na tire Camelan train. Yeah. O si 11 million. By me something me can lower cash. O si 11 million won. By na ka ko better so. Na sure na so sure betimi aye bibia na mo nko abafa so na nka wa to na o di kopre. No, thank you. Okay, any my member, me ba na me de amisi na be so na wa ba be so. Ana ukura bi wo ho a obetimi ja so ato me ba na me de wade ama o ene de ebusia na me. Ukura bi wo ho a obetimi ja so ato me ba na me de usika mo. Twenty di 1 million so. 1 million so na toko. Why? Me ba na me de usika mo. Okay, thank you. Nanko ba bia wo bra wa nim si wo so fono bi wo ba bia wo si wo na so dan be ti ra wo o se kwan bi da ho fa kwan bia ba bia wo si ya na me ba 06 hash to continue talking now. Hello. Ofori enti enkomo ya na ekoso yi no konfo yi na ekasai tine wo kire wo yire se womla he omla hotel e na so onwura inside na sa odue konfo no wate ye no se de o kire mu sai onye wo se nya ono o sa threat me wo so se ni obekumi na me dia yi na eto no so no wo se nya ne voice a ni yire so confirm say nukunu na ekasa na mubusa wo yire ata no wo se we na edi adea mbusa no pese okoyi hye mema no foforo e konfo na abona no di ono pese okoyi hye mema no foforo na no yi konfo ni firimu na wo papa na medi ne ho yawo wo papa e won ye konfo chiame e na asem ya bade na wo papa wo ka fa ho ya friend ya ti won ka hwe ne ono anadanfo ba ko se aye konfo wo krachi wa hwehwe mu sisi ya hu se konfo na fa na mpa o friend papa ne set o si won fa na omumra mekantam mi papa si wo ma na wo fori we nyina chi so ba no me pe no bra adai edi adia wo ba o no tu atumi afo wachi mem nye baako nye mienu be ma na yo tenum waji atum still pe no
It's a champ problem na. You emema no kwan a omo maji atum no do omo ya pata no omo pata no na kwase abuo no so odobi afio odobi anika se eni pe di ni papo ni o opiyere wo ba besia yakofa wo de wa ne ho ade efiawe ama woni wonse no woni nkumafo na tie ama wotimi awo ba ma wakuma ss onua ba ma enye ohun ade ade ne o ma wonto obedin ampani ampa omobo omo ho yakoya ohun ade ato akodadi nkadie bebiem enmonyam hye wese nkadie bebiem asa woni to so mienu afede oje hini wo fie honom no wona ebe kire pusemu akese nasi ye beifu wode ba no tese wadi ne bone na na ope ba bia afa no ehwo na odi efire so de free wankumafo no ebumefu ne wanya bibia gina so no de akasa me wade bi enso no wodi ne bone no na ede be nkoa ne beba se oba be wakodi sa bone we se nya be ba ko enya mienu enum na wonsan emfere wasan agia tuma do ne phone so se sa de ne nyina friends waye na be ma ya wo ware wo ba no sebi twa kunkukura ma ho kwan se bibi se sia wo ho kwan se wutimi jaye wo fe se wo yire na we eda wo pe fie mema num so pen na mi ho de kodia ya wo je ebro ma me bayi wo se wo pe sa wo ba wo se enema mi enu ya abai wo ma me bayi ene wo si na gedemu enipa num eye ade bia in fact ehu kura oba ne ye wudini oba de wose dwama kwan so kura na be fa ba ko oba ne ye wudini complete because ne wabye no obum so ankasa just one awade ne ya otiase no mu bema no em se ofa ne dehiada wo mu no enu nti wo kafu nya de chane ade wo mu no enu nti no eye me yapa se bemmen ne ode aye o maami eni nsema ya akoso still wo se wo pegen ade be anko edebe na friends wo ho a entu di ubi bi kokko prayer ya sabe odo na aye tan sa we say no e be koso no ya mo be kan wo be san ko ware no e de sabi owuo ene beba because ababa no enya de ya obejai sabrabo ne no ebo because enka wo yo obi a enka obejai enka wonfa emema enu inte senka wo dwane te sene Joseph dwane ye no esenka odwane je wo kra enkwa wo sa kotra we se hu owura sister wonua no oni nkwa me de ye na me de besie opene yira wo konkɔ wa no mu na emom no won kan hu se oni nkwa fi se mema no ya wo mo fa no no eyeyira obi to so aben obi to so ewani na sabi yeye me kra sabi enema dodo ye be koye ho no kra mpo ne do be so bia ese ye niema wuti ase enti no krache dwiri hu bia mate dwiri hu bia na amado so me da se oba ya bremo my lady me da se pi na ewia ide asem we minim na ewia ase wo ho be ma nsoro na se okwa awade a ese ya papa ye obetena asi wo hwa ne ye ne kasa empo kwan ofa so ka ne nsem a wa nsoro emi se minim di ohu fa oba ho a intentem na wo se yenya no hello wamna samwa mae me pa chao ya frame wo yinini me wo Sompa TV so se bibi aboko bi hello wamna samwa bibi aboko wuni mablanti e friend kwabna ofori atame visiku bomadi asina friend na wo TV so a woda so a ye discuss wasem etisi na frɛ Edru headquarters Edru police station Edru police station ha wo court kase mti eye zina bomadi ana ye pese Edru picture ne to TV no so ne etie wanu masem ansa ne de atoso
Park na ya no nkasa. Oba ya abrem. My lady, they are not making you nane say. Bema wansoro kwa awade a eye ka bonko a. Bema ibetina se a wo kasa ne ne ye ne se ne oye otimu se wonim oba ho hwe. Menim se wo so awade na se nsoso hu oba na ho ye na kono e na ne odi mrika na ne okosi ne so na nyinsen ba wo ba mu na busua koja no. Sa na me hu no. Sanse wakwa akwaye oba ho ade ne neti. Boni bi amayo. Oba ya je wo feso. Na eye meya pa se akuma ampam wo ema bebre kwa awade ampempi kuma fota apam wono mo nanso so wudie yani age yaje ofel so yate ase abewa de wa bafie wone wasempu ne soja abom won se du ba bi no wose ase ye baifo afa kura de se ne waso ne men no wotie ne nkomodie ma afa de ona ma wo pentam sanse ono nso so ye wo no ene ade wate ne ho oh eto de bia se wo kofa nipa bi na okwa ahohiahia ma nyinsen na ba ya wo isa no nipa eka woni kunu wanya kunu enti e ba won kase yenya yo ene yakwa ne ho ade ene animguase timi akosa mema mako num lie etimi ama record na timi aka wo phone so oba ni nim ade that is one thing ena chesa woni konfo so akotwe mpena konfo akowimua ne guest house etimi abomodin asa akotofo edi ama fo aye tokura won se wonim ni din konfo no so abrante papa ya wo chia me wansuro na akom no de bia meka ene no krofo bebre e fashion o wobi bo ne sesen ketuwa mi na so kogina animu a digital konfo ahodo abai we ya fashion wanya konfo bia sansa we ya konfo pa wodi ni huni a enke wawu dada nkanya se ye kan wondi ni huni na bosom no wono munim no bia na nkuaba bi ene wasene na ogina ho ye ka ni sei no emema ma wono mani na ho be ma wansoro na akwa awade a yebo usuli ya o my lady yebebo we say ya bona hat-trick aboni sulia enti no no woni mabrabo ho hwe na odete ano na ya me ya se ni nyina mu no wo se chenchena mepɛ me yere wo bo yere sesei we mi nya ba ma no na akwa kotwa mfiasi ni so awia me nkwa me ntimi mu na aka me ma boa me ne ma bono because edie be enti e na wo nkwa yere memma num eno ne ye dia watumi aka ye o betimi abasa nkwara wa wo mokora bi kura na ba ko wo na nya oba my lady me say me kan ko akire be bie nsem so enti wan se me dia wan se sa na adwene no nya isa me pema ade wo pe wa ade am na kosi sei okoto transwie na abrampam konfo Ebenezer yedi kan wakasa konfo Ebenezer mampon yedi kan wakasa ye fra wo mfa e mane nyansa wakasi ebo odin sompa yedi kan wakasa waje atum eyede na afede edu ayiwa na so asabi tadu ya chia timan kwanta hwa ya wotie ye fra wo katechi medase yemfa se da merade na yem yeso sanse na nso panku bi ode yenkwa ache edu sa heba ho asana no wa beka medofo enu ne edoso na nso dia danse wo ho a yebetimi aka ache wo ebremu besam na wo kasafa sisi yade ne koko ho pa mepo bi ene sisi aye ne yache ana koko atete no pa wo hu ne onye na maka mfama ne se won ko pedu sa heba mesha ene na du sa heba capsules ne bi na won tono na ano dodo no ani je du sa no de enti amadodo no ani je won se won so bo be no ko adura no wosuro se eba be ka no ahun ebe ka na ma adwuma bi kwa no wokoye a e wo se wo je adwuma no wotena fie edi yin nsum me do fa du sa na enye na adwuma sa wo de atona no ko adwuma na ani ji se ma wo ne se wonu ma enka ahun onrane enti wo de mescha na be ka capsules no na wanom enti obi ho aye kai ti se ye hu se kokoko na ebi ada ne wodi oni paduam kan ne ye be hu se kokoko obi so a ti se hu se afifiri na ne kokoko na aba no so afa na wadwene fa wo fa na wadwene se wo fifiri wodi a ene be pentwa kwa weduru achi akwa ne mom no se wo system ni mu a na wo da ne signs and symptoms na di wo system ni mu a wo hunu se kokoko ebi kura ba ye o ti se de ye cancer no ebi ba ye o ti se de wonya infection no enso na ye pulse kokoko na ye sade no menua baby oni me di nkomo free ka so yenya no a last week na me TV kesiri so na me ka wasam was about 23 years ago
dako wa dasra na panu hu se opone ahwene ye ka so bi pone ahwene na emoja fini hwini mu ba emoja fini hwini ma wonu ma dokro kokore woni trim na kokore ne wo trim na se paia ebe fa o respiratory system no ya wo nose enso ka ho hwene ka ho bi enti enya ba bia amfa se hwini mu na moja na eba sa efi wo no abeja no chronic headache ni ti apai no sa ebe pe sa brain enti oda ne fa see Danny ye woni ade no nyina sa woda bia is woda ne fa sa woda ne fa sa 23 years ni e na make na o TV ni radio system ane ko nyini nyina ne fifiri wo bo wa ne wutirim e wo wutirim ma beja wuti paye anu odin wo de onye ho e wo wutirim ma wutimi pone ahwene e wo wutirim ase woni ni eye yato wonsam e wo ko no wutirim a woni so ti make kaw woni ti make kaw na ase nsuo bi aba beta woni ne so wo de awonye na ye ka ne say wo ko pedu say ba mesha ene edu say ba kapsas na wo sha ase sa wo no nsuo no ane kapsas na bo a sa de na de chronic headache abeja wo so no ti paye ko ankwa ne bekom ensanka rade say wo ya ase wo no bi no second oto de edika de to sumien de edika kra de wonya kapsas to nsuo no a na de to sumien wonya kapsas ka ho wonu anwie na afi ne fa na woda na ontimi nane ne ho no nyame adom na wotimi adane ne ho wotimi da na mekwa na meka ne ho na mfom se yerade se woda kra na wotimi da ne ho se ye by grace yerade hu mobro adofo ya de nyane a mu ye ne rade ase na woti ase hu ye die yare bowa dro ne bade afa so chia eduro so no de amon na wodi na danse am ka cho se eye kuoku ese de meko India akopa ni team am so no nto aso wo start na wonu ma no continuously for better 1 month 10 year eye duro ana ye kan wase yare ma aduro nko wo system ni mu yie me se ma aduro nko wo system ni mu yie sa de ne be free wo so obu wo nko okore woni yem bu mon kukuru me so jira na ya na moja etu no obu ko jira na ne kokobo no etimi yi ba papa abetua na to hu ne wanye so de second ko system ma body inconvenient ma hu hawo ko pedu san e ba me shan ne capsules wo capsules ne shemu 30 wo de yi capsules no tu anopa na wo hwie ensuo no wo hwie ensuo nte se tablespoon 6 koko atire wo hwie 6 ana se wa bele cap ana ice cream cap wo hwie 1 na wo de akato pie no capsules no na wanom anopa ne enwumra ma duro no ko system no mu saa ba bia kokoro wo biara no by the grace of God, ni jono ebetu am ahwato sa moje na hwio gridi no ni nyina be free hon wo to na kokko da yeba enti wo tena se a no wa chia wo to na peja onan chese ade ya wo ya wo basa no panties mu nyina de moja wo ne onye ho kokko pedu sa ba me shane kapse so ko enkran o kansi draglin ebusu se ta wo ko repash halos na bo acha nsa ene tenated no wo bia obi wo benye bia to wo ashamanya wo ko ekus ana widama ebi wo tesano police station no opposite tesano akra na make opposite lord halod wo benye bia to wo ase bi do fi etakwa sakra na wo hwe me mensa ana afi so wo ko nim dia benye bi wo ko crisis answer order point kakra bi wo mo am wo Cape Coast mo ko pena Coronation Junction kramofo da hwe ni mo tamalefo monko PK Gombela ebi wo ba bi eto do bia wo Ghana ha base life pharmacy Chachimai Takoradi Cape Coast base life pharmacy bia woni bia bi wo mu wo bekuma se PFA Kwalenak Missy ba Osons Chemist Dani ba Costa Edia Pharmacy Yellow and Orange Pharmacy ba bi eto do wo Ghana ha bia no edusan no benya bia to ye wo clinic Kasepa no Kumase Swami magazine ma kro do overhead na se a go filling station da no ye wo yade bi ha oteto te typhoid malaria prostate wo mema some infection ni ade nyina ba ye wo mfidi a ye hwe ni pedua na ye de bibiduro kan na ye de aka ho akra ye wo La Paz wudu La Paz traffic light na se a Las Palmas wo no pizza man to Las Palmas so no ye wo na chi sunya ye New Town ye ni susu gold ni de mi hwe after Ricus afi be eton do Ghana ha na ba bie no wunya du sane bi nto ye se ye adwumafo nyina danfo se so betimi anoma akọ adwuma ebi a mekan kokko ye kwakofa bibi ti sesi ade anu ode abeja wo so enti na wo sisi ye wo ya wo sisi ni mo hyehye ekuro me se kokko ankasa krasa ekuro bi ho na ekuro ankasa e wo sisi ni na sisi ni mututu emu ye wo ya eso to asenti na atwon emuju hwimhwimhwim ade da fam kura akoto afa na de asem bro kopedu san ba me shane kapsa sto obi so so de ekuro titiwe ma no
aduro na kasa ye kura aduro ye de kokro do so ne ade no ye anoma gum enti ye kura aduro aduro na kasa ye kura aduro obebu wa na sebe ye kuro no e won sebe na nam enti wona obe ma hia na ye ne ya e kuro ne dwun dan na nam wona no madu sanso ne capsules no me da fo oba wari ni oba papa oba ya wari watu sika ya nwade na wura ba won chen ya ye wa sebe wo ba bi ntino wontimi nya hu ma no na ma be me ade nu kwase wo ye emfata Kristo no e na wo ye misro no madu san ba misra Numadusa heba mescha ne capsules na urade fa yeso na ekuru na wo no ni nyina mfiri wonko wo ye capsules na twe waist pain male vitality e one specific vitamin wo mu a it is 20 ni dunsin krom no so wo eni so e be ma na no bia e bo peje wontini na e de ani gie e be fie enti oba ne no na be ma no so no ana no obi so adanse we di kire me was ma numadusa 3 weeks amma kwa akoye text amma ne say menya cataract mama mani ma bro ma me panyin bi ene ni nyina ko miedusa ni nyina ko ma miedusa tiso abodi ni sa hu de wonye ana me se fa sada me rade na aye wo wani problem koku ha wani wo kwa na ni na se tenesi so no enye te koku na bia asi wani so na wo de nim na wonim enso ko hospital a wo mu ni machine de be diagnose for pulse nti de be ka che wan se te ene si wani so enti wani so yo wisi ye se te bo so bi kwa na ekoko fajidi ka hona ha sesa wonu medusa mesha ne capsules ne bi ye wonya nkopon hia somo wonyi sade ni mfiri wo so na atete ni mfiri wo obu hona nso ta ne ni so obeposa ne ni saa koko oposa ne ni na wo kwan ni minimu kakra na kata ache no na wo nwansi waso na pa ne fi obi ani adaje wo de ko ne nsa cheche na sum oposa ne ni wo nwansi kata cheche no minimu so nsuo ma jini pejena maso koto du san ba mesha ene ne du san ba capsules ye number na the TV ne no ma mu tie radio ne number ne tudwa wonti bibia sa frɛ na ni ye ni nkomo me de ma me du san me kunu wo doctor eda doctor du san sa akode wurenwure nim ko yi no ba ye no ba ko yi ha ba ne ba aduro bo de be ma wono wo ba je se urade ni tumi ti ha ba mu papa je number no 0500 110115 and 055 7009824 055 7009824 the dinka 0500 no sa wo frɛ na amane I feed a better 3 days ni and say tell you say omonya ha kakra into wo frɛ na number ne ehenda no tomi ye papa sa makɔ office wo nyina intime so wo da phone de me no ka say MTN de dem kama 055 7009824 055 7009824 055 7009824 055 7009824 number no ofra ye bejo so any 253 na ye adwuma ofra ye bejo so that's a koko na fifiri wo oto ko na se kwa da dance e ba me clinic kese pe wo mo ne body itching wo bo no mo twe ke kana gide pepe ho na mo ke kana koko obi adwere an se kokoro hu se esi hu na kokoro wo hwe ebetimi am ahono makeka basa mo tititi ho na ho bobo ntampia e wo system ni mu Shasesa wonu madu sam mesha ne capsules na sa body echi ha mokeka ne ade nyina no enfri honko e ma wo honto obi wa ho timi keka ne so nya infection na etin sansa koko na na obi koko me hu ye awrade fa no so je no oba e wo susu mama hwe me obi me premier me pe life for power mama me pe life for power na so se de ade ma me nkoni pam o wi ne ho no koko ne gu ne widie mu tuntun chese etuatua ne ho na o sha sesa wonu no ade ne protestant tete oh o ha sesa wonu no wo se widi ne skin nyina ni ada ho na wo ka chese ma wa bo mi na so ka wunya se ka to ka akora chem obi a wo se wo pa body dia ya de na urade fa no so ma body ma je ama wo ka wo be na ka wukuta ayi se tundro se wana ka esi me clinic enu no aso sidim enti wo kokoro gu tenkete obi ho na agu na ni asin tuntum etuare ho na no egu nu komu chese kokoro na man skin na ni ayi basa tuntum etuare baby a se ye kokoro dia me so numbi obo wa disisi ya die ni sisi ya ni ya oh wada ntibi na wonu madu sana me brother bia wo UK wata no medu brother dan me pe obi amecha wa se ma medu sa me nya ko bara me no madu na me to wa de chekura me hu ei adrei wonu ma wada papa o se me wa dwome
me want you be say come ade che kwa na me nyam ka say asa nyam na me breast ano je say ne ba bia ye from enti wo de okọ adwuma ba na wa bra ha sese wonum bi bibia be ye fan ama 055 7009824 055 7009824 your clinic here your typhoid dro malaria dro your the prostamite ye meme dro to prostate wo ba ya so ye your meme dro ho why mra ni nyina bi wo braswan magazine macro well done e wo vayed na say akran so la pass ne mwa do oda yare saba ne yerade ofa ugidie ne edura ba no so yare saba dikaji di kotona yare samra na wo hyiam na ka se de say ba ma jo se say ma dance ni ya da se na ma me adusa na Abraham patena se na yehu kwan e be fa so case we di anhwa Abraham pagire e koma mpon ho na no ne be boy because conforno I na adwen se eti agi said na ne kire e koma mpon ho tontem ye nya be koma mpon ho enu ne betwa Malady medasi pi nyame hira papa Malady o se obi ani betew so a eya na me ne awura yi di nkomo nkomo a wodi na se awura no kra branti yi sia na onye obi a ono atakro no na ehwe ni mfo nyina wono no yesa apatapa no emi nwanwa se wa krama waso tikrama bi epene ne nada na Malady anya ta papa bi ono no yesa ni mfo nyine no efri eya wada bia no se ye ko na konfo anka nyanza se ma o edum begusu na Malady me ne konfo kasai konfo nkwase asem on kache me nzuro ne ye no konfo beneza we konfo beneza so we adura na o kire musu a wan kire dwan akokọ entakra mu kwase asem no to hodi no waye me frɛ no kache nse so be kasa this oba no wa hasi so ba ni dia na Abraham passe mo ese mo ko ho na mo ko fa o mu nyina ade o mo pa sa na betwa ebi se Malady he abranti o mahunu se me dika ka bibia cha abranti ansa o mahunu se abranti wagimi Abraham pa me mamo edna ko pem ya wada okay mo fa konfo ata emra program ya asemu so asemu e be sa tra so ya wada matie bru na so mo ma mo pata ni picture konfo no ni eso mo like o TV o na so ni yeso nyina na picture ha okay Malady he ma na aka ni nyina ai omura samwo nyina be ba so nyina na yi o se sakola hwan kwami sako na Malady asem de ye wo mze bafai bi so kan wo ye za kwa bi ya bafai kan wo wan na wanya ni konfo beneza hello ma me ba good afternoon katache pia na what to say bibi aboko yo eje na na beneza wada wuruma abrantie bia e frɛ no kwabra ofori wase ne yire ne ata Mavis na sabe ofori kura ne papa na ye wo kye ame a emi so otuhiri na asamo mbi abeda ye twetwe aso kakra said ofori kana se no so ne wo ne yire e wo bibiye odu obi a ye tie se wo so oba ne mehia wo hotel allegedly say ye wo ade a me de ominim agire wo kirem eno na na sabe ye son sabe ku su shefa ye mu ya na wiase nso pani se ye hwe obi watwa ene ye de me ye kuro etine ke ye pese ye nyawo wudiye atanie wo folinie ni wo asem na dua gubre wadama eno ti ne ye frɛ wi yo ma da mo asipi sa ma frɛ mi anya bone asam no ba ye no ye tena so wo ye abusu fi ka asam no enye me masem ema omu bisa girl no elidi girl no tu mema omu fa no efie kire omu bibia ela omu sa hu baako no na there was expecting me say eyeme enti me se si akola na me na me ye adwuma me ba me kuro mu sisi ya ye adwuma wo ti me wo kwa no bi frɛ me say manyako me be fa ya na me se me tire ya hwe nipa kora wo frɛ kwaye sabi ka fra ma me awu ka sei enti no me no ma frɛ me a me se wu number we me feel ba bi a me wona ba me frɛ na chance konfo be meza e konfo nya botre na esa asam no maka wonu wonka ho because asam no me hu na hu ni ti nti no wasa me ba na se konfo be meza wosi na wosi tie konfo be meza tie me wosi maka asam no na chance ya ka wo no wonka ho ana
say asem no maka e wa bosumfie mo kan ne se wo no wonka ho bi meboa network network dey you nana konfo gina yi babi a me wo ya se chichira do so me gira ye ba nya me ka ti tie wi me say wo si asem no madika ka wa bosumfie wi e na chese won ye kan ma ni kosi se wo dia wonka ho bi ana na me de me ye den ko ba ho ba because na me person be hu na so oduo na tie oduo na ye tie na on se mo frɛ me ana me ma frɛ back enti wu bisa ma asɛm se wu bisa na me ma nya asɛm na nkyere mu yi ankyere wa kwa me na do ba so hu asɛm ne ka wada o maburu ena me compare na ntoni wo ho aha me say enti me se no me hu asɛ omo no so me bisa nkomo na oba no wo hobi o confirm me say me na ye bibia fine no confirm me say me na nye bibia na fe da asɛm ya hu ni ka mate ko ka tro mo se me nya mu ni ntokwa but omu make sure say me nda ba wa oba no wo hobi wo ba wa wada o mama me pa cho ya wada konfo be ne wada o ma we dey me say wa bru ya wada ye be hia wo ata so be hia no ba bia me wo yin so dey me ntimi njai adwuma na because me kura ya for hanti me ba be flow wada o ma bru yo ye dey ya wada ye be di asem enti de obeti no ba bia obi ase de ote ye no wo beti why na me so me ka se ba bia me wo no me dia me ya me ba be crazy number we na free wada o ma ba obani ni ho se bia ni ho me metimi aka isa me oba na nkasa so no oba ne kan de ye otu onu gun free day wa ni pa iko asante mo ma gun pa ni ma sesa so ye ade nkwasa sam no oni oba ne dim ko first one adi be course man kwa ni wo ankwasi aga the same thing was sorry me di na ba te mahana me dire jika fo kwa asem nam ba be kan kwa asem ka so nka se kan pe fe nkra bi betenase enti wo no wo di asem ni course man kwa hin wo enye me mase ayo abrampa brem mo tena ha freka kan case ni mai malady ofori transe na wasem de wo ye kan de beche malady he ofori ya wati ofori emranti afa ne yire nyina nim se na adwene wo fom ana omu di nyansa kwan bi e fa so esisi no na malady he konfo e man ntiase se konfo beneza ni hu nya obi ahu wonya santo ato na disi oba no malady asamo opeso kama ye ti asese disi oba no ha no na se wono waka bibia to oba ni siri se me enkobo mi di se ayo na odi oni etie yi ene kasa ye etie ni nyina nya adekro edi etu no opeso de patapa ekeka nkwasa asem malady me friend me ka tense madafo di odi ni ebo so akofa konfo ato ho so na malady so e konfo papa hon akwo ni sankwasa asem wi enem na tie ni bebre asori no makotutu bosom ana omde na kwase asem na omdidie obi atsa musum na wani fie na fana samu asem woni udro na oje se dise oba no ha malady waye na so oye den obaba bayi no wano wa meyi no wano wa tie so ne so a oye adwuma photo ni nyina ya de begu tv ne so wa konfo a o tire mu so ntire dwan akukọ entakra nu wonya ensamfo no te mampo hehe wodi no malady du me be many pabintas na wo mra samwa so me won so papa no fa ase no na sa malady wo yire nyem wo yemre ana brante ye hu mobo se na yire meso so wa na de yem na wo fa bronya hu awi crackers bronya hu wo fa ana awi crackers pa no no yo pa boni wo ye timi fon kasa wo ye tutu no pa omra na ba bi ye gina friend sa shawe bodamfo na malady ba ko a ono so ye se wo ye ba fayi wo ba fayi malady se ba fayi ni kwa de ni jimi si no mu nyina abrante ni kwa adwuma no na ba fayi akosi nachi onu ane matresa wato na ba fayi da so onu ba fayi ni dimfu mpabuo obi yire ana de otoso nai malady he sakwa sampani obetra wotimi kana sami o samani abre kama no abrante ba ko ono ye sofo yeke ye so ono sofo batani din ho na yiri na sai at school our teachers awo assemblies muni ese ono no wo ya what is na wo so muni ese ono no wo ya se zino background to abrampa
Malady. Jagres, what is assembly to the appeal? So malady. Found logo. Assembly to logos to so. Malady uche. Abrantie. Woso what for bronya ho and a wo crackers. School and the back. Echo school wom and a so found and a crackers. Omu bisa wo yira dia tum say oh set aside and member be who beg. So abaya no na meba no so kakra bi no want to malady. Abaya na ne ba bi o se ke de no to TV ni so ama wo bia wadi abaya ni bia no on peja ne nsa ni ade na kro no wo maguru o to aguru on peja ne nsa wo wiem efru ni sa na mudi ni sa malady nyo mo fu no mudi no o mudi no asem we afro no hunu akonfo di no ba fai di ofasie di na teacher we sofo onzu di tete die na mudi akrai ewia gede kati kwa adwuma no mo hya ne so konfo beneza sai o de say konfo beneza no me so anya konfo a pa ye me we konfo me nye we on what the abeda ye say Angela Abrefi 15 years wayera oh we free fie 22nd September we ni pa kokko ya mfane picture amremo oh we ni pa kokko na yesu free fie o kasoa kakraba down ti wa hu abaya fefe esremu a munyin perifa so tire ana obeputu ahomen 0249 499 269 ana 0244 569 098 Leicester Ghana amwase so betu am 190 don hwedu nu nine wo bra wa chima won sei sense o gire hudi yes ewowa ena dantemu ena nkuma ko gibi 0501390337 ya de mo fakomo ba cho kenjen nsu krogen fire de bi edi yensu ko gibi ye kama wo ye wo topo akala ni wom enti abo ma usese ni pedua odi na wo onum ya na tako 0241449191 Kingdom yenko sesi ipacho Kingdom Herbal Center any the Kingdom garlic capsules in the beaches yenko gibi stroke ebeko sano na ottt ebeja bone cholesterol ni nyina be firim jabroso ebeko ni nyina be ye froso onum garlic na mpensuo de pampan ya yato mene no ama kama pa now that to mene Kingdom ginseng power capsules bema ginam na fe tremendous capsules no so na mun sa ya de bia 0597298855 case number 2 efiamu akwa complainant tafu 4 miles atapani respondent tafu bonsium God odanko o mfie se mun kata nanim na so 15 kata nanim mai 14 kata nanim ya 14 so na Sompa ala mabani edie your Bible crow be focus ya kasa prekushina abribodu apede he opede he Bible ko yan so de Assemblies of God bi wa no kasa ko yan so le Assemblies of God mo wo so ko yan so le Assemblies of ya grace anza to babro no so anza to so unsabe nifa bodin eyeme bodin efiamu akwa me start the Bible yiso sa sama me bekan no kretrodo mi nitro onyame boa me si ade asem na aba kasardin ede na aba mene boy bi ena yenyem sort we woni boy bi nyem fiedu nan yo kasa o hia na we ni hia na watafo abaye be mani pabriu o hia na we tafo na wafa be mada pacho dabi na yede na o hia no nko school na o ko school pachan o hia no ka sen me de okachem na sata jai de wo ya o mo prepare no okachem sen okachem senti no obeba ye fie honum na msi dabi ana oba ye fie opiepie mba ye fie honum Sompa FM opiepie mu ba mu fie sen obi na chile no
ɛna ɔbaa wo ne gyae deɛ wo kyerɛ wo yɛ wo mɔwerɛ saa no wone wo maame ne wo papa ne teɛ baabi efie no a na wotim ɔbaa hɔ ne wo maame ne wo papa ne te hɔ ɛna ɔbaa hɔ ɔbaa na ɛde ɔbaa na saa tam na me wa abɔnten na me kɔ inside sɛ me kɔ akɔ charge me phone na ɔbaa hɔ no wo phone 14 years no kuta phone ase wan na to phone ma me so na de blame yo abata no mo ya de se ka say enti wusu ko charge na yede na me kɔ akɔ charge na ɔbaa inside hɔ no na ɔbɛ for so me wo mo fie mo dem ena ɔbaa hɔ ne wo bɛdaaye pachai also how many years 15 years to na de asa Debbie na area na no obi ani fie ho pacho Debbie na obey sa no wa ma obi amane cho Debbie adenti no wa ma obi amane ene yese wan for so me check akra na me ka kire papa so wo fie obi aba ho abe force wo dem ene nada wan kan hwe pacho Debbie wan force ne buga no aba ho na wa ma ne wada because me ntire wo kana se abra etu onu da edi sense na obo papa amane ana papa hu se wonyema ansa na wo ka pachai o papa hu se wonyema no wono adam empredodo sen mienu na we ria na cheso abefo de to so mienu so no koda we eno de na eyi eno de na dam bottom na motom na do oni dai efia oni dai ukun a wono nyim oni dai na ne wo wi ba kwa dai wo kwa sori wi a na okukun a oba ma asem di ayem ya bra e di asem kura na obusa na asem a wo hwe anim toa wo ba yi wa watumi ni be ma na wakodada motom obi afo so sister wonya kola o eti bi wano kasa na ewu de beboa wo da motom no so fo so eno de wan fo so eno no opushi u say wo frɛ wo sebra ena aso koi na de asa ena o sebra na koi tu koi no do ko da motom ho pachai ena o san no ko dai pachai yo ade na asi ene ye frɛ maame ye kɔ maame mo honom onye mo ye no ye kɔ maame mo na ye kɔ ka kyerɛ omo bra so obeka sama oba na ebeboa na de oba na etie no etete ye hu asem no anim hu akiri Chairman, good afternoon. Afternoon katachi na te say yo black bra onim kakra akoda e wodi ya Pacho ye me ba no na da na bra asem ajeja mo ho amane ma atete ajeje mu daddy ni si Pacho na me ye aduma me ni fie ni ho ba mu ni nyina na tifi ni nyina na tie daddy no na me kasa kire no oba pani no ma kasa sa kire no da bia me mawo da bia bibia ni ho a me nya mawo na me no me kwa aduma nti me hu me nim hwe nti a kire no na chei na me ka chense efia wofu aye kese adan wo se da san me futie na me tia nse oboa me minim wafu nyese ni wafutie minim wafu no empie aka him me a me ba no minim bibia nti oboa nti no na me ka me ba nso oboa na ne maame so ofie hobi mba cho o maame a me ne wo no oni kuromu ha nkasa wakotena kofodua bema bi na age na firi nsem bema ne ye anwunani waje ni ko Eastern region ai mezo media me no misuro na ja waje o ma
Bien na metain ketekete de o no honom ne de awurade mai ensemu ni o obema onu papa so le okodi pa onti fie no wa wale foforo mpacho oba menene wo honom no menene tena makasa a kire nse tisi a wanim se wo na mabefa ho meni obi antime ba we nko na mde ne baaye nti hwene mame onu so mame onwani mame a ompe me be ya se ompere ni mahwe ha ompeni ni mahwe o ya ade kura wo mfre me be oh na me be ni nam sa obe free school be ba no ni nam sa ntime ba no onu ansa abo charge se o de akura ni nam sa akura no o ya ade akura ni mfi nam ka chen se senka ope me ba na semu a anka akura nko betena wo nchen efiri dada nyina wo mpe na asem na me no me ho akire me kakra enti ena ma me no otie no no ba no so ono de ne babai akire ya no kofa ne ba ewo opapa o filibre man eno me di na chi na akura ne papa ne ye ne basa o se ne ba ne ye kromfo enti oye bema awo ba ko pe me so me ba ne ne ba wu mi no mu nyina wuyi tikia wo de akura we de akura mi on hwe ne so ma me no wa hwe ne so ama me yam firi ho eti aja hu sa afiafu ne ba no na obusa no na mi busa no o se wonyim na furu no de sa na tie na me so ka se afia wo bo anya sa na tie na me de ma sister bi on check mami nti wo de ni kokrum na me so me kodi pa to de ni kokrum no ana ofre me ka chim se afia nyampa am si ewrade me bo mi tiri so ni si ameye dan ani se ja ati aka me so a be man ye koi yes one so 15 years o ye 15 years me no o maame akoka o maame ni didi matem boy ne maame no na be ma no o de adwuma onya adwuma o school o kwa SS SS2 na afinu akwa SS2 tisi se SS2 o fi o munyanko school ukobo maame na maame ne se de ya de akoto animu o maame no edikan no girl no a o hwe ade ne maame no na ono no maame girl ne dikan ne ko na miminya tam adwuma nti ba sa no ne ko se ne maame ne bedidi atam de be chi ne ba no because obi woni fie no wa person so ne dem ne na beda akola 14 years de maame no mu fre ne mayen nti mi so mi didi na me ka kire ni se o bana ya o maame ne number ni jo ya bona we na fam o manya IBJ mo ma fre maame ne mayen eni e be chi ne ba no sakwa ne wo 14 years no watu bi de na kwose da motom ne na koda wa bo wura ne fie ne dem maame no kwa no me che ni pe me man won wante mase boy no me man won sa obi kura na che ne bre me ene me bai na me no na me man bai won na me ka che boy say wo de wo next time be me chi obi mu ade am de bai yo enti ko me ba na me nya no kasate say wa sa me ba ne sa what's in your friends say me pa cho abema no so di say Sompa FM. Please try again later. manya wafa Sorry, the number you dialed is currently not reachable. Please try again later. O papa nwia age afre o maame na ba afra akura na ba ebisa no no papa nwia nka se wan kan no kura mebo pa na akura nka se eye me a na me ka se wo eye wo a wo se nye wo wa oba onim oba ono okunu nyim onim okunu enti wontim nka se nye wo a me be woni na di agura ma pata ma is currently not reachable. Please try again later. Wo ya na wo ye nti sorry, the number you dialed is me obi a na metimi di akoma na mana yi eye wo a na ho aja obi be se me kan ma ntum na man ka se yenko na wone ne o ma me ne tena se aka ono ma me ne tena se ka no di kakraba no ono so di kakraba na me se ma me ni tonsuo na wei din so sha ko bon so she be da di adwale na me susu me di kakraba na je se me no me boa enti me boa no me ma boa sa o ma me ni mfi yeso woje me number afri papa no ho se obefre me hwe ma me nanim se ne na ne number ne beba ka ba ma nka me ne na kan boko nti ba sa no me ma me wo de oba de na ko to school mu ko school me de ndi me ma ko tua 24 million wo lighthouse no aye me ka ma enti mi wo gina sen wo ko JSS2
timi maame eba kwasi adabi ena girl no a odi animu kan ye ho no esusu enye nyina ye ko ye na me bra baaye nti me bra baaye no ne nyina ye ko tena ase ne kan ye nti ene ye ho no de me taking action say me mpene nti me nsa be ka ma be bia obegina nchen eso ke kanse mu bi kire me ma bufu pa na mka chen se ma me kan wantum na asem ne ba na kora no ma ne won ne awunyai e wo mba no ho na odaye nti majinka maji nyina mu ne me kasa ti ba sa no na me ma me se wo de kan watum ne kan asem no na me kan ma no tum ti me kan ma no tum aye kan asem no e na me ma me mu kan ye na da ye ne wo msiesie asem no ye ne wo masiesie a e na akora ne ma me enwia bi agigina mu ogigina mu no e na o se afia wo sori aya abla me ho mo de mu ntwa so me mehwe akora no ti o ka so obehwe akora no se mama ene no obehwe akora no a na kire se nyankopon eze se na free se nyini pa kwa ni mu ampato anyini kwa ni mu pa no kwa hospital ampato amia hospital mia na me de akora no etefi se onyem ye na be ma no bibia ba bibia ma da omo ma ye hwe girl no ogigina mu no ene man kakra enu kura kakra no de kokora nso gisa mia na didie nyina eye mia ena girl no editu Africa de umfimi bani biem maame no so ayi nani o maame ni de wayi nani kura se nyinua na de na enti onua na je hwe nti wayi nani kura umfimi bani umisa me bani boy ni papa de wawu ande o maka umfimi bani ye je hia fo ma hadwen enti ba sa no me maame no maka no boko se nka wo fa kakra bla na nka me maame wo mo maka nso fa kakra na me de me am ye eja no me so de me ye kakra nkra hwe me ba no te se eja ba mo ba ye ni sen me ba se ma boka me ka ma bo nyina ani school am hwe ni nyina no ontwa ma se de se e prese akra na ye be nyame be so ye no no na hia de di kan me pa twa se nyame sue ni wie se krudu na fe no so mo ye so mo egogo agwa ye be boa mo ne ye di ani ni nya di ani ne sakra no ne bone ne dia eho ena sa sikasem ya ye kan de be ji o it is say baby akra ne gina no media futu am de be ma ne say bo waboso na onsoye na me asho di ani no ka ye be fa ana say Sompa FM 2008 Sompa ye be fa ni akoye ne yenya koye ne sakra no na no bayinyim ya e kapie na fi esoro kosi fom ne abuya ma wom yo mama na beboa yo me da say me so me ka ba ko bi me ka ma asim bi e ha me because see am tiwiase am tiwiase kapra kro bi na mbotom aduma so ayi madi ene ma ne nko na se hoy me ye security aduma yi na yayi madi nkrofo awo me ho am yayi madi ahono mo na hospital ono na me ye aduma o top care hona me ye security nko wo mo mbeto ma aduma mu no o ma wo me ho saa me yayi madi a sisi akora yi hono o hospital hona ni na pemfo ani ni insurance ni nyina eda tete yayi madi am tifi anopa meba misika aka mu nyina ye 10 cedi na me di bi fa aka ba na me di bi to ye kan sen say we ejena black sweater edema enu na opemfo wadi bepem sa amene ya eti enwure mbo ye den wadidi sa enu ana me ka ho asem enu me ye den me di because me miniska maduma na no ba na omo man me yire no kra ono no sesi e ba sa no wahwem de on neti o sesi a dem ni nti o sesi a o ka kire obi se e ma nipa ne bo mama ne se me be nti enu wahwem o ko na owo anu aba o ma sesi so be tena ho ama na busuafo ahwe ne me ba no obewo na me ba no bewo na we na me ma me ni de nti ameka se mpani akato ba anyem a ye ntwe ne ho manso me ntwe manso eti ye mompa ye no wonso ye ansa na bibi wo ho a ye tu ho anam yo mate because ma me no mo friend mo nya no we dey small case krama ye ba wonyim ni nti ya yenye birthday ni free o ye na yi ye beto nsa frɛ maame no because ye kan ya yenye birthday ene man want to talk yo ye nua bɛn so ene wodi na woda Emilia miame wofa ya pia Virginia ane ne do yere ene wodi na woda eyi apaye bompa ye ma no
se erade nyini fra dom kwa dom afio adofo fa ke omu nyina so omodo papa ena wudi wa wodai erade nhira ya sa eti de agisi yeto yensa frɛ maame no Kevin ya wada ehia maame no ofia ha bra ya wada no ba no besen aba se maame no so onya se papa bi anka de a ene ne kye ne be kye ne ba no ama ne ba na free school no no so aba abekirem de nti obi ba kola adunai otumi ne koda wo ne dem san ko fa ndam otom wo abekirem Sompa FM me se champo so mami me da se Chese akode ya otiwe utimu se we innocent kra sabi braboni ensheda eni nani so let me say esan na ato no nka kra ya ka oko international school die senka oba bobra na utimu se boy no woni tete se utimi ko akoda papa ne maame edem ekofa kra we wo empaso ukofa no so hu se sabi we virgin wona be mada woni mu hwe na wasa do no asa kofa no damutom de na tosumenu na emema akore hu emehi kakra ena sebe wo ba fie ono mo so wantimi ammo ne papa amani na je se wo mo ta ono mo check kakra because papa si wo tie so ate boy no warning na je se wo mo ba be ye empra wo mo twempra na je se wo nyin sen so fa ba ko pe na akora no kompa enka wo twa so wasa fani biem ama akora so wasa aba be pie so ate warning dia na je se oba no ono so ade no afi de wakwa kope ne mom no ono so ye minus we 15 years ena we so ye 14 ena ade na kwakoba sente ka wo fo na nka se na nka moka no enka ntiase eye adwuma but maame ne pese ono de o save situation no ema ne ba ho to no ema wo ho kire wo but one thing say bra se no ba no se na soft maame ka no wakwa father aka krabi no wawo wo hwe ne age ni na fu ya aka krabi no wawo enti no em say wo bebo moden na ese ne wo ka no no wo hwe akwala no ama wawo wo a na ne wo bia no yaye ne mo mo se no se bo so adwuma se so pa adwuma because ne de woni mo no eso ne de woni mo no so pa ni da kra no mo ba prampa u ya ko 2 million bi mam na mfa ma no fa bi akra ni ge se kra bo ese wa ifita kaka ai fita de ne ni aye fita ni aye om se bebo ni moja e na wote ho bra abaya bacha bra betrance na de bia na de eye mo wiase aye o aw ebusuafo wiase o be makatachi na esu o ye bebo ni ba moja bra bi ni ho Bindika fre aduma me koya na mdia me abampa ko bie me office no na yi me person ne brem Sompa FM wiase ni Ghana fo ni enipa enwo wo ho ye ba wo wo a na yi wadi won so papa TV so won nwene wo ho wani mu no tirinwi ese bayifo a wato jemu won so papa TV so sikasi because bra na ni nyina ya white on so mbebo moja bra no ka so ye aho kire ya wo ma ami so atupia fajan e de wale anwona wale na bra se we ni agire opadwuma o wo benden top kana ye wo santaze kwa mu e wona oye adwuma tapo anu tapo trinity na ande ho de mnimu na sebe so for me e wo musa de na so de wo ye adwuma no wo bra kra bi anto ba bia pacho enu na mdehwe and security so sebe o market employees say how did be to abebe ayi nanka e baba akudie senka at least no nka akola nka okura won e ba first no na wo bo papa ya mane a
Senk one to us. Away. You and you make cross me 100. Yes, will be so person support 20,000. Blah, me Jack as a munamau. A Juma now, we and we any papa, dear, no could do be one dance up. A Juma, watching her. My young bonnet, Mancasenti, Obia. Nay, a day. Satam, naming me very quiet, you know. Now I say, own to me, will be any ho, I come in and and me didn't quite me go to be an Emmanuel. Na bia me say any me suma to be te me ne to one no I be just be a tree. I bet. Na ko na me say mo fa ko nya no mai. Catch up papa. Me too. No ka say mo ma me akonwa no na mo ma me akonwa. Na bench ni pamacho. No mo ye nurse fo. Nti mo ma akonwa na akbench na bi ni na yeso me ne me bayi entina so enidi. Manu asem nya ni manka boni o. Asem ni. Ni nya ni manka boni o fiti won o mo fiti won no ma bo doctor na mane aduma wura na mane se me si wo mo nsori na me ne me yire ni di abere ye me ba manka boni. Doctor no report ma benimfo. Asem wi. Ni nyina ano no. Why aduma how ai. Afina na makombo sumi mienu. Mi pe kro mo ntwa. Upempo ya ntua. Emo me wiase ya o. Na bra, te se aduma ben obi se obeboa wanka obeye. Pacho. Se ka mo bedo mi ha. Nka metimi akofa fosu bi a chinchini na nka me ho atomi. Force. Pacho hai. Na force de be ma de obede di force wa chinchin. Pacho kameton. Ade wa ebida. Pacho ama ton obida. Na me no obi na na eton ne nipa no. Na ba bia na ete na ekwan no wantimi a nya biem. Hey, akolde o show papa mo bro. Na ne maame no ti ya ofre. Pacho ofre am. To oni di akora akomu. Ai. Ofre ka tinansa akosia. Ti ano, nya me na mi ja o. Wata okoye, una ma be ma dada o, na okoye. Sa tam no na manya kakra me de ma okọ kwan so. Oh. Afi onu be ma ko hia kwan so a. E wodwa ase a wo de wa no wapene. Ti na me ama be bro mo ya yire mo nkọ kwan so no. Me di ni din so koye bank. Se bia na me ni ho. Udi oba ni din bi account. Ah me be ma me yire no. Dindin e bank se bia na me ni ho na bia na ma hwi matu kwan akoba bia. Watimi ade ahwenkura yi. Me di ahwenkura no. Na me kọ na me nya bi so anam de aba. Okuma no nso no yi ne be ma no kodi ye. Na o se sa me mpabwa no me ntare nyina akoma be ma no. Ah. Eh bra wadi amia. Wo se sa wo ntade. Ah me ma me mu nyina anim. Di koma ne pai ma fofura wanya no. Mpatwa ai. Ise we to semina kura me ntoy. Semina no de kowo ni mo de kowo me de meka me no kure. Bibi Ni mo de kowo inti. Ba kokura hunya bi. Maame ne beto. Minus kam talk akra bi minti to de aka no. Enese maame ni se mu no wodi no. Di dware mini bi. Semina enipa di dwale. Ai mini we di dware we kwosre no de ba mi bia nti oba nam sa ah na kwosre semina wo hin na mi nware sapo we sa. No si oh da mini mu bi wa nam kwosre no de ba mi edi. Right. 1 2 sisi no oba nam ne ne tie no watumi me da abontene sisi am no kasai osi enso mfiri ni dem ba na me komma me oba mba na me ne magu abontene te so no be mo da he e da obi balanda anim se bia all mi sei min kanada min twantoro ewi ase ye o wo ba na jedan no na no bai onu bai mi sika sem no na mini bibie mu nti first na nya bia me ma ni bie no ena de mini tu no be mo da valandem patro ai Mr. Champo kasa so me me kan ni say maame no ne ba ne akode ye nyinsem
sɛnea woka no yɛbɛfrɛ yɛnyano a ɛsɛ yɛne ne tena se na asɛdeɛ a ɛsɛ wɔ mo yɛ ne nneɛma a ɛsɛ wɔde kɔkɔ woɔ ne adeɛnyɛ ma papa yi ka ɛsɛ yɛ maame no ɛka na yɛne yɛ nhyehyɛeɛ ɛkwan a akwaa no wo a ɔbɛfa so ɔyɛ a ɔbɛhwɛ no because papa yi yɛgya akora ma no kora no a biribi bɛsi nti maame no deɛ ne ba na akɔkɔfa kora no ne nadahe obi valanda mu a valanda awokɔnya adre wo ni ayi valanda ɛno nko ne maame wɔ sɛ wɔ sɛ ne maame te ase papa yi wɔsɛ na ɔkɔ ne maame wɔ ɔsɛ ne maame ne nya ya stroke dadam abrewa kafra ɛru kura de bɛrima sɛ de ɔbɛda akɔda ne maame de abusua fie dabi ɛmoa ɔba bɛ sɛ champo fɛ si na yɛ sɛ maame yɛde bɛsi ano no nti maame de bɛyɛ ne de asomdwe aba das yo ɔba my lady yami nhyira na onto nkwanem na ensɛm bi wɔ hɔ a gye time te sɛ wa wɔn sɛ papa yi ɔno na de ne ho de ne ba o nanso tibia akora ni kom ɛfa na pomuden ho no oni ani nti wɔn hu no gye ɔbaatan ne bɛhu ni akwadaa yi wɔ kom wei sɛ nkanye nyame na direct wɔn ma ba fie ha ebetimi aba sɛ bibibɔne bi kora betimi asi betimi ato hwɛ na nipa na ni white aye fita na ne na fita sɛ moja kora mpo ne bɔ ni moja omu ni sika ɛna yɛtete ho saa na kwabrane bi a wiemfo ba bi a watimi awua obi fie kua akɔbɔ obi baba Deuteronomy 22 verse 2 ama akora yi patimi anyinsen ayɛ asɛm bebre na akora ne maame no ono na mani abre ne so yeso ono so chime nsuo wuto nsuo bra ba ɛna akwanyi mobi o enti wuto nsuo a wo ba akɔfa asɛm kakra kade abai enti oba atenti wo mpentoma bi mmɔ wasene na nko bisa sɛ bɛmɛ na ye nyina ye bai sesei ne ho te sɛn a doctor fo sesei wayi wani to nsuo enti obi ba no sa asɛmbɔ ni bi asi na ne kyena na ɛsɛ yɛ ka ne abafie ne nyina no ba bi afiri ɛyɛ single parent ya wono nko raise ba sa asɛm we mekɔ so aka parent ba ko pa yes wo raise ba edinsɛm bebre ne ba enye yie abre bia parent mienu tena se hwe omo ba ubawusa akra no wanyini kama na na bra abɔ na timi akonkan na nso so akwakoye single dia edinsɛm bebre eneba na me de me nka nkɔ akire ɛyɛ warning ye de bɛkɔ ye da aboafo ase se asɛm kakra kase ya bɛso ye kwan bi ɛhya ase no my lady ɛhya ase na ye de bi yesere se ne ana papa yi kan na nso akɔ wi akyire na ya awra hosɛm baby on beda kura aya asɛm semina kakeke kura nipa edi dware obunya bio na nipa timi aya me yi papa yadi wono so a wonya adwuma bi anye sasa se nipa aba wiase no bone na nkasa ya hyeda de aso ayen na wiase nipa de obeye bia no ubenya so papa ni ebekɔ so ahye ne den ni yasra boafo se yebekɔ so asre omo asɛm aba ba yiri yekomu awia we pa yenka bi nhemu ide gi aboafo ne adofo ege yen because asɛm no awreho enye common se benketetie ebetena TV ani mati ni suo wo su na ne ba so esu bi eyarreho sem abatan so omumemu abatan so omumemu no mo ntenetini wo no mo ma eno ni ade asese my lady ehia me ye wo ma no ne ejeja omo na omo ko rewro bi fie kwanyi mo bi se ya de bia no na de ka aba na aye nsem bebri ma me ne nso so won pa boso wo mo ne ye ba ne so kwan ya ne ba be ma de akwada akofa so a watimi ayi na so ntem no ye de be ko ne so ye nua be ma bi ye se friend wa last o Tech FM 100 cedis so on fanfa ka e na we ye papa bi a ya money din 1000 oba bi 1000 na we de me a 600 me na me de ma mo fa we moja no bra udi di say be transfer jamafo oh yeah IBJ sankrofo for fresh de papa ne kan nyina eye no kore bra we ye me na me de ma 600 fa we no mfe nkobo moja no na manya 1000 wine pokuya receptionist ama 50 mumu ayen na nka on ha dan said the all can on ha dan dia kra itinam na ja oso onya first bail ba ko a Mr. Moke nzema community Merton Kings
Mr. Moka me pa cho be boa me why case isu na wo de ota aboa ni pasa na ye moa ye bre na brampa yo ma Joyce nso abre 200 ye kwa koyi aba bra enkrofo Fredi hu adanse said ye wo kan nyina ye nokre wo oba na odwane azuka nso am 100 oh me mai matire ni mu pa ofia munum wo ma nyame hyirawo azuka atumi 100 de on se de bia ka sese ye mama kwan so mama ni nya kokuduro abetre TV so akoma sema ni kebe wo bedie mama bi enamu e ma re betena ni aka ni de wo ba besi ankwasasema wadie etumi ba ma fasika ma wo fakodwa wakotwempra wodwa nase asese wo kum taade nyinada e de ama efo ene na tupia fedwan edwane wose oya ngura ni ndi usuru ahwa na wose nyina wo yi wadu die bie bank account se woni ho a we yi scan bema e de adwane e ma wo baba ada ukun so ene wo mu do bi varandam de wo mu bedie mpo ene bi ne benkata che TV so se wo mu ko stress samna ye di dware ewiase ya papa abrampa bremo manadi nyame ishira papa na asa me sekrafim be dia wode me be bia nanka me defa nanka me bedwojo akra na abrante no udwo enye yi we mobro wa ko jojo na udwo na enye yi na pani so de ne de ebebo mu no MCR phone na ya address kan ho waba ya we do wa issue tata lasta ya damase wati oh my yama na yefe malady rade mu aye bra na me de eya hwe sempa na e ko so no ye na enipa no antro no dia onso mu twa omo aye freba sasama abrante ne kan nyina no kre na so ye brefo na bibinti niema na enkoyie na nka papa ti se nka o metena TV so e mama mesu malady de be ka kire abrante na akoda na wakofa sasemu ya bɛn no malady de be ka kire on na wofo ne se omunya se de omutwe protest wo sa afia ono na Ghana na mra wom malady se osusu se papa ika se me my office se papa ne se ai maame ne se on de ne bako school she nese wo pesika de hwe ne ba no enti pani so hwe ne ba asem wo school no to me ko for obi ba for woni dem e woni dem de me se me di abrampa woni e Kevin no me di sadwuma we ko pim Friday ya wada me hia maame no suon e wo fia ha malady na wutime ka kire wo mu se wo ba ko school na sebe wana anwo ne ba papa yi sebe wo ye na dwen se ne yiri yetimi adwane agane de a no agane akoda we ya ono afa na de obehwe no yeyi a na wafa ana wo branche ketwa 15 years papa yi zo no wakasa wahia obako mienu miensa enimi beye chibiem watimi ateta akura ya da motom ne de keka ho na malady ewo mu sa akura nwa akire ne de ba yenka bibi nkyira akura yi akura boni sem wom aja na nya ne danka first one no ka papa ma de kan san to be cross o ya kana boni suon iti wo twena no abia so iti ko se before akadua so no before to jemu suon yenka no kura bi nkyira no na obi twa ma pa ma ha mu ya eya mu frem adai shrebi ufiri mu fija sangwa samaladi ne bosumi nkrum me buza ne papa no bosumi nkrum ani o ya wode woza ne nase nyina ati no obi okowo mpeso mu bonu omboni moja no mu moja nyina awo onya bia ne papa so ni kranka suon ewiase ya eti maame no ba bi obi amaladi ye betu anamo akoho efie ho ne da koto maame nanim sesei na asinti panifo nyana no omra no omekirem ejamafo me ma wakwanya ewiase nyina ehwe o kasa so obi wo mwa bi o de beboa no be ya ntimeti o kasa me se ewiase tie o se bi obi wo mwa adwuma bi a ommoa o acho ommoa me adwuma kasa na ommoa me se menya bi di ahwa akura yi kopem se obewo na owu wi a me so me kra ba me ho na masori agem dua so no na baby e se obeda akura se ya asem o na momwam baby so a meda a me ho beto me akura we so ho beto no eno nya dia meri na djuma na akwa 2 months ni de o mantua me ka o ma miska
Yankwa woman so 0554931931 0548931931 na ehwe and somehow 0554931931 0548931931 2 Phantom Finfi. Hello. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon, mommy. Afternoon, Pacho, why? My lady, I'm in in fact, program lady, I'm not saying. The papa can look through security bar at the woman said, doctors for the nurses. I am or my papa nephew. And the situation now on them, I'm not saying. My lady, I'm in some. IBJ number ben amudiji scan on infanto so. Number ben Sompa FM. Number ben no mo fanto. Number ediji scan ya number ben ya fanto so ma ye ne enye yi. 1. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, Pacha Odienti. Yenti. Pacha number no is 0541. Ya number we are 0541 126 626 0541 126 626. It you been also Johnson edu jamfi kana bebe ni na mo ntworo am fa me kire number ni 0541 126 626 edu jamfi Johnson. Hello. Hona. Hello. Ejam Pacho enti o. Ama atuje kan. Eh, obi de ye yanko. Ama me se ticket mo mesu. Ile ti ano ai so ko le ba akose. Me se champo oju a won ya get na to mo na. Me wi o wo. Ama me ti ma si na si me kan o me se ko so bi am na ho ko di na mo. Ma ha get no so ga ma. Wa ja ba ni. An ko le be. Ama Mama, me see a camp on our coffee. No space. Why? Our contest. I was saying he's a jump over fat car. Eh, want to bet you do I know about the Biama. This come on. Or say 100 cities. There be Nipa de BBM dance. Why? You do or know them out. 1. Hello. Me Oheneni Original. Me pacha sujenga ni abeka fonse. Ya somo yanko. Oh, champion producer IBJ na brampa. Ene me ama me. Eske ma gbe so to market ma. Ma somo kutwi. Ntwa me ami boss. Padi o te watch ma. Afi na ba me film twa na beland na. Abibi amebe biara ho sem. No kwase ma. Enye se ba kwa so fo pa nkanyumre. Come fry BJ na brampa. Ke the club any pork betrasi. Cause emo ya papa na hagene be share hodin. Na say dey tie bia ma ya be say dey kaka ma BJ. Na ma first case no. Me pa chu ma. E ma ni bia japade no ma. Yes ka rade. Ma mo ntimi mom pa e monka. Ye nya bi say page. Owo me. Yanya dey. E ma ni bia japade na nka say bi akwa sof ma me. Ye ni dey mpa bo dzembe afi me ma ne be kan ho a. Yeah, Jama Radi Alabala, that can many be a Japadia, I say prepaid because some media son of me have been to be Shema. Or by the Obin to be so. Nigeria, yes, Anama, was Anna, our other company patch of COVID. So, with our CP Nigeria Macron. Yeah, that's original. Yes, some more. Hello. Yeah, hello. Ejam Pacho Wada, Modin, baby, I'll cast a friend to you. Yeah, about a family, I would do. Kasafiko calling. Yo. Yet you. Yo.
We do want Roma. Can say, name your bear man. I said, no way, yeah. I said, no, you know, see a care how. Can you make crowd the muscle or even have the family? They asked him. Not the me at my show one day. And I was really depressing my and teach you cooking. I saw about 11 years. Yeah, then I'm told my illegal ski to tell you about the cooking. Nice, I bought because of depression in the money you could. Yanso ya damasi papa. Hello. Yeah, good afternoon. Afternoon, Pachentio. FM. Okay. Mention that I tell me in the past and the moment of normal. And the TV ana. And the Gusono 0541 126 626. John Sedu Jamfi. Hello. Ma Pacho, afternoon. Afternoon, Yentio. Morning Pacho, we get more best guy service. Na mamno nepana kwenye makulani ya wanyadi. Oh, na I didn't know also people on what you just na. Papa kwenye ndiye papa. Wanyadi. So, mon friend na. Mame no. Wa meka papa bi ankyere ne ba ne wo school man yakoche no. Sakola tumi ko yiri obi 14 years ne koda. E wo ne papa dem na wo maame ba tan no. Wo be gyansa wo de wo ba e ko school dia. Ene obeba be kyire. Wo so dia show ba. Ai no mo je nya ni tila wo ngo he. Ye twem. Me ko ami titi de na me. The reason ke bia pa nka me bon ti bi obi na me di ni shebe. Yeah, that's it. Aye. That's so bye. You. You, hello. Hello. Pacho di yentio. Hello. Hello, yentio. Me Pacho ya brana ni ne bana ya femono. Me una me pese bi sabrani case say o phone na. O hye no ma ya me dia fe o sorry o fashion nya me frɛ no. Ni be ko na me se me boa no wo pan fofo bi kura so. Me Pacho ne gina so na yem peke o number no why? Me Pacho yo. Gina su kom na yem peke azuka. Ja number no na fama brand. Ja, oja. O se yem hye number na wo frɛ no. Na hine wani dai. Madam u gina so. Me gina so pa mama. Ina man why? Wa peke. Yo ya da se de be man why obefrɛ o. Yo, so sorry no de on to bi no man pa. Yo. Obefrɛ o. Why? Yo. Yo, ya mi shira mo. Je ma pa mo. So ani wa wase. Bye. You go 2 and 1. Hello. Hello. Pacho yentie o. Pacho. Sompa FM. FM David. Me ka chafiri 10 years. Asama papa ne kan the man shedding one shall body na me asama papa ten e bia to me da me de ba to adwuma mu am sam se na me ko wish na me ko me ya bu ya adwuma baba na ka tan se wo hu na ni montini nti wo jan wo de ba 1.5 year blame ama me na matete apra me na nya CTE ti e mana ha no wan shade bibia yi nyame akwa no ma on fa ne gigi wu nya me mu no me akola ne na se taya atata me de rukura na misuro no no wakotwa scan de ni se wakotwa scan om so obewo de be ma sa no afa na ka wo be yi ho ewurade. Hello. Yeah, it's not that. Pacho intio. Yes, sorry. Can I go offline? Pacho say. Need me up offline. Like, yes, Papa. I don't want to be on air. You don't want what? Be on air, yes. Or say you're picking a number. You want to production line. IBJ, bruh. Sir, hold on.
see number be friend production. All right, thank you very much for calling. How do you do? I want to talk on offline. Yes. The producer will call you. I be different. 2. Hello. Good afternoon. Good afternoon, Pacho. Odi yentio. Pacho friend ko kumekasa free tapo. Yentio. Me Pacho na papa na tell me okay there. Ase akule che yin che no nyam. Nyam no nyam na ani kwa che odibasi tidie so che na bana na banyam na de papa o shena no ho den o so ko praise fire no akasa no nti o se yi na dia free security be 2 months ya ni yantua ne kakra enkrofo fra o mo keka se no kore ya yi na di ni wante bra wo ho ato wafo asem tra ofie wai wasem tra ofie na amani amehu ne ma be ma ko sunsum sorry why hello Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho Ntio. Yo, Momo number on the Momo line on the Dasun. I tell you. Azuka guy in the number no se fama brano. I know the Abi Jaffa, also on the producer because okay. Mamma Diana. Mamma Diano. Ya now the man. 1 and 2. Hello. Hello. Pacho Ntio. Good afternoon. Afternoon. No, Pacho, your friend Michael, me kasa fi details. Yo. We did not never akonya into the check e na me akua by that. We say me give maybe no fresh so close me from. Edita mesra mo masani 100 cities. Afa number no so join in a billion. Na katra me to me kan say yenye nukuni akwani ya akwabone papa. Akwani ya akwabone papa. Ne mesra say mo benya no katachire pa na we onya akwabone ankenia ne na afi aduduru se de wadi obi amade. No, I found ba. Sa mistake. And we are play the way we o kata we ti so be sa yi. Enti mesra mo. O kata ncha kwa ne pa. Mame, we dey wow ba ana wona na. Enti mesra. Ai, amade. Wo ya kwa papa nka ni se ne na afi aduduru se de wadi obi amade. Nkwanke to amaba ma hemu ya mude obi abayiro no wada wo papa dem why to me anka no atro no asa ko shanda motum ena nim ebu asise won na patu a wate ahwe. Hello. Hello. Ya dia si the boy fashion ya nyasam ketu agudi ekumi o me pa cha o makola inside ope ba ko atufo obe sort out fe me pacho mo patronize sana abishop or the perfumes na Abraham pa me say mo obi meton ma 1500 ukwa abige ho 1.5 200 lipstick lip gloss hair bonnets makeups ho niema hairdressers for ho niema etufuo bako ashtam room adisha market echi ukwa na nasanto aho abige ho manimote obehwe kama na yeguso esrado forces sompa chede Jumedie kase asompa afiafe ye yama yekunafo ne yenyanka awurade nam so di hire nipa bie kwa kase every next week ye bebo testimonies me pachaw ebi afemu nyina wo nya obi adoye fa kwan we so ya adoye no nyame hira say ye mo say ye nwa say ye ntoma ti tomatoes ade bia ensei fabre ye sompa hwa aya anase opese udi sika nso a fatul number iso 0598 559 802 059 855 9802 0598 559 802 Tarawa Media and a Blessed Foster and in dia ebeba papa beje 2 4 6 8 10 12
14, 16, 17, 18, 19, 19.5. You will be aba. We ni sonswa yebeka. Eti dado fwasi. Na ebiba momo like sonswa. Yebe edia aka ayamam. Dado fwasi. So binsu wajuma. Why you ready sa ubeye? Ni sorry. Yo. Patwa adofo me damasi. Me damasi nshira nkamu. Ayeye nkamu. Damasi mama menimo ngwasi. Ma were ho ni misu nyina me damasi. Mama me ho atom kakra. Na emu ma asem kakra me de beba mo se bibi mutu on mo ya mo nkasa nkyere mo ma no na oma nkofa asem bia ma me be me ka kire no tie ya kasa amene nko de woni school na asem no anya ba wi nti adofo me damasi obi wa dwuma bia mpa cha mo ame wa na ma ye mobo me ni ba bia ni adwuma bia se me kotena me kuruma me nya adwuma bia anye na ukrom ne Himai. Oh, Nana we have your pill. Sawansa. Oh, Nana Piao. Nana so de medofo pa no. Adofo me damasi pa nyame nhyira mo. Yo. Edu ba bi na obi friend waka asem bi a won. Obi hwe ye. Wo tetafo hojo. Abegina no mo bekekan. Papa isabe. Dia papa isu ye bia wo ba so abefa homa. Asaw kon. Sa pepepe. E dia na be ma be ma beta TV show. Abesu. Sana yire adwane agane de ne bato ne so no akwa hochem wakwa adwuma boso mienu adwane ka yeye so ya ne nkrofo fe asem na wo ka no onyitro abechira no modern etu wo ma gonya adwuma yentini wo mo bre bebrebe ni wo mo posters ya ebuba tata kunni bia tenase emfa telephone frame she abufo sa papa itu on so ni paboni ni a kasa bre obe free a ko no kanta na eba no komaka dada se bia o yaza enso bi asa da bi asama bara ne omunya isa ne mana ya odu be mo ye no male di nyame nhyira wo pa abusia fo ye de se sori so mano ena etu nsafreo no ye white powder ne so mame na bro ba ko oh we das ye buru so mame odi ni yo basa jemano edoso ebre bi otachima so pebi dendende idase otachima ye pebi ayi ne benya da bi ni da bia agise hospital mama ne abrampa na ne se za Ghana hanko bi yare na ne kokonfa no chanye ne kokolebu anye ya ne ama no so abrochire ba prince Emmanuel de abrochire fo mum no na eba nti umfra abrochire hospital nti obi wo outside na utia numbers ne guso no obetimi afrey na obetimi send message WhatsApp message numbers no na waba niema ekoso ho na enwanwa yo doctor say I ready ebetie eni ababa kana good morning doctor nyame on shirawo doctor nyame ma nkwatentene a wodi betina asasi so dia research na aboa yenum se mobrofo a sabi yentumi nya sa research bi doctor na no last be 2 weeks ni na me kra adru na me ka se o me send you message ana wo send bibia breme nti ya na me ma me ba no kwa akra na omu posu no akra de breme ma ne kwa akra no koye ne na o ma me ma onkrofo no posu ma me nsaka ne na no ukuada me starting no bi ukuada me no 2 times me no bi ya wada no bi fiada doctor se me kasa de chese pay am fam for the past 2 years ni me ntimi nya adwuma 1 hour krada Sompa FM enura me tinka banku pay am fam me nkotodwe me yenu na me basa ni fan me ntimi nya me ho hwe enne me sorry anope pa chese anwode ni bi aba me mu no wa aduro na fe ya me no 1 week kura na chese me hu asema me nka nkyerɛw de America nyina ne sɛ osuru nyankopɔ no nhyiraw ɔma wonyansa na ɔma wonkwatentere doctor wanje me hwee even kura send ya o ka sɛ 7 million ne ni postage ni nyina no puno me say na adure ya du papa because nura na matoto no doctor nyame nhyira wate nyame ma wonkwatentere ahwodene wom minsra hwee sɛ awodene ni nyansa no ma oni ndia de be research ibi nyame won hyira wo doctor wa Amsterdam ye frem Julian Nyako
sɛ woba ha na wokɔ baabiara na sɛ wopɛ sɛ menni aduru ho adanse a wode frɛ me na mɛdi w'akyi na madi w'akyi adi aduru ho adanse meda ase metwa kyea wo nyame nhyira wo bebree menhu asɛm a mɛka nhyira wo meda ase paa ahotɔ aba ma brabɔ ho ahu menwura da mu nna sɛdeɛ nnɛ mada bi da nyame nhyira wo nyame nhyira wo ɔma nkwatentere wate me promise you sɛ mete apɔ a mɛbrɛ wɔ akokɔ no mebɔ mpaeɛ sɛ nnuru Christmas no. Yeah, your number is 055 333 9915. Kumasi o Otafo yebeno case. Uso case junction. Na fe webisa Dr. Nehinham and a Prince Emmanuel Obiado Beba. Accra yo Alaji. Your number is 0500 444422 Accra. You beti ye raba konsuso. And also a dear drummer na dance kitwebi. Last way, nothing. Different points. You see, the chim of Waka. Now, the Nana or the Newton, the Babaman and the Baron. Now, I hear it's chair, they are made not call doctor. I did not to offense Massey, not call a Jesu hospital, the knock of Mosha hospital, the Chim hospital. Yeah, and a few crowd, they're not the we shall phone can say, in an animal idea, I know. Nti na kyerɛ sɛ yadeɛ no ayɛ adeɛ ɛbɛ koraa nso ne bɔɔl bɔ paa nka aborɔfo bi baa sɛ yɛbɛfa no na nka yɛde no akɔ abɔkyire afei yɛbaeɛ a yɛbɛhwɛ yɛn na kyerɛ sɛ ɛnam sɛ ɛsikyire yadeɛ no nti yɛntumi ampa no ankɔ nti na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ abonsamfoɔ na yɛyi akwadaa no afiri mu nti yɛfa to mu sɛ mede no bɛba Nkaminham hɔ ama yɛbaeɛ a yɛbɛhwɛ ne cholesterol na wɔ soro papa ma maame no koraa ka na yɛmu asɛm sɛ yɛbɛtoo ne yere sɛ yɛda no nyɛ yɛmmɔ mpaeɛ mpaa wɔ ne yɛbɔ mpaeɛ ɛsie nyame nhyira sɛ de nyame bɛyi yare no afiri ne soɔ ɔka sɛ ma wɔnwenam ma wɔ ne di anadwo ne nyinaa nso na wɔyɛ ma wɔ ne kosua ma ɔnom milk ma ɔnidi aduane yɛ mu ɔduro ɛfiri ɛbɛyɛ sɛ nonum ɛrekɔ no nokora deɛ mmiɛnsa na ɔnan na wɔde di awie ampa ɛkɔɛ a wɔdii so a ɔnwenam no na fufuo koraa wɔ so agye adie a wɔkɔɔ so naa no yɛbaeɛ no yɛkɔhɛ ne cholesterol no kyerɛ sɛ aba fam koraa ma me panyin no de nsɛmbɔ ma akwadaa no sɛ akwadaa no yɛ adeɛ wɔhwɛ na no so yie kyerɛ no so aba fam koraa sɛsɛ deɛ sɛ deɛ aba no ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ma ɛsikyire no koraa sɛ akɔ so kakra ama sɛsɛ anigye aba paa sɛsɛ akwadaa no ɛwɔ ahotɔ mu a nyankopɔn ayɛ ayi awie a yɛ nyinaa yɛde agyeɛ kyerɛ sɛ menim sɛ mema wo mani agye nti bi a metumi kum prɛko mu a mesɛ mɔnwe na nkwadaa no gu so ne mmɔnom yɛnkum nkokɔ so koraa bɛyɛ sɛ nkokɔ meyɛ nkokɔ a mentɔn bi ɛne nkosua deɛ metumi kosua yɛ bɛyɛ sɛ aduosia ne si hɔ na ɔmo di nti nkwadaa no ba hɔ a ɔmo di kosua ɔmo anagye paa sɛ ne nyinaa no na ɛkum na mede deɛ mɛka nyinaa no sɛ dɔkta no ɛgu ahodoɔ saa Prince Emmanuel ha deɛ ɔmo de mpaebɔ ɛne nyamesuro ɛna di kan na aba dɔkta wɔn mpo a ɔmo atwerɛ abɔ hɔ sɛdeɛ onyankopɔn mmra a ɔde maa nipa no ɛna ayaresa mmra nso a ɛwɔ hɔ wodi so a sɛdeɛ ɔhonam bɛtumi anya ahotɔ nti obi a wɔyɛ yadeɛ bi a woko a ɛnkɔ no wode w'ani kyerɛ hɔ a mekiri sɛ wobɛtɔw koraa ma wo nso w'ani de aba efie sɛdeɛ na woba ha sɛdeɛ nkɔkoraa ne mpanimfoɔ ɛba no ne koraa yɛde akwadaa no baeɛ na mefɛre sɛ akwadaa ketekete sɛ na wɔne mpanimfoɔ sɛ yɛbi so aka no nso nyankopɔn adom yo nti wobɛtumi afrɛ yɛn 055 333 9915 yare na te sɛ deɛ woba wo ho bɛtɔ aburokyerefo a wɔn afa plane aba bebree ɔpanin baako na wɔyɛ ɔhene ɛwɔ danwoma ase ɔyɛ dɔkta nkɛsɛ American fie bebree onya diabetes nya prostate BP ɔba na ɔte wheelchair mu ɔba yɛ hɔ sese ne ho atɔ no ama for 10 years ni papa na ɔso obewu no ɔda so te ase ɔba Prince Manuel a ɛwuraba baako ne nua baa
bɛrima no ne nuaba ɔne no wɔ America onya breast cancer ɔmu sɛ obewu otwa ticket ɔne ne nuaba ne nyinaa ba Ghana Nyankopɔn adom ɔmu ho atɔ mu a ɔmu ba bɛkɔ this month ending Prince Emmanuel yɛnkasa bebree nanso nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔ no gye sɛ ɔba ayɛsɛ bi ɔbɛka sɛ atoro ne yɛdie ni atoro yɛbɔ mpaeɛ yɛsɔfo ka ho yɛ number ni 055 333 9915 yare ne te sɛ dɛn ɔba ɛbɛkɔ yɛ white powder no ɛnyɛ no nkwa yɛ juice bi a yɛfrɛ no almighty juice na nea sɛnea ɛsi yɛ adwuma no ɛhu vegetables ahorow bebree ɛna yɛde afa afidie mu ɛna yɛatwe mu nsuo na wonom baako a abusua ɛnyɛ easy sɛ na ɛte yɛpɔn a menim deɛ mde bɛkyɛ no wei vegetable juice vegetables ahorow bebree na yɛde machine atwe mu nsuo na wonom baako a ɛnneɛma ɛbɛ nipadua no mu no ɛhu man bi baeɛ almost sɛ wawu awie yɛsɔ ne ha emia ne sɛ ansa ne yɛhwie adeɛ no agum kakra kɔɔ ne yam no ɔte si yɛ ebia wobɛka sɛ ɛboa gye sɛ ɔso hwɛ friend almighty juice nneɛma a ɛyɛ no ɛhu Prince Emmanuel yɛsɛ let food be thy medicine food mu aduane nyɛ waduro yɛ aduane ne yɛde yɛ aduro nti yɛnnuro nyinaa yɛ food based white powder no yɛ aduane yɛ biribi aduane yɛwɔ seed ahodoɔ bebree a wohia ɛmɛma a ɔmo ngo nneɛma atotɔ kyema sini wɔ nipadua no oba Prince Emmanuel bibia bɛɛ kama adanseɛ de atwo wura baako wɔ Amsterdam diabetes ɔba ma na duro ne doctor yi na free so wura baako hepatitis or Germany otwan picture ebreme ɛne ne viral load ne bibia ɛkɔma na duro afiri mu UK for kyerɛ America for deɛ bebree enti wo te Ghana ha yɛ ade a woba Prince Emmanuel na nsa kan yɛ white powder yɛ juice yi ɛne yɛ nneɛma no bi a masa ho bɛtɔ yɛn kasa bebree because we believe in what we do say empty barrel ɛna yɛ dede yɛn deɛ yɛyɛ barrel ayɛma nti yɛnyɛ dede na gye sɛ wobɛsɔhwɛ wosɔhwɛ a wobɛdi adanseɛ sɛnea binom asɔhwɛ a omu edi adanse no yare bie fɛ sɛ yare sɛ yɛ diabetes sɛ akoma yare sɛ onom pemu maame ya ɔsɛ ɔka bankui o Amsterdam because nneɛma bebree nsɛm pii yɛkɔma obi aduro ɛwɔ Rotterdam ne doctor si ɔpɛ sɛ ɔne mihia but aborɔfo no they we don't believe them wayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne mihia ba me sɛ never aborɔfo no de min yɛnim sɛ ne ɔmu ɛte nti abusua sa wo pa yaresa de a ene bra Prince Emmanuel ye wo Kumasi old tafo ne ye beno kes nti ufa ka be so kes junction na wo se ope Dr. Mehi ham obi abetro Accra ye wo Alaji Takra de ye wo Apramdo ena Germany number eguso no +4917228600706 ye the white powder and bi akwa akoja ho nti obi wɔ Germany na utie ya obetimi afrɛ na onsaka bi that's it so for mami bibia kama nyame pa